Lɔre Akwanhyia Akum nnipa mmiɛnsa wɔ Ejisu. Amanneɛbɔ a abɛtɔ dwa ne sɛ, kaa akwanhyia bi asi wɔ Ejisu Besease a ɛwɔ Asante Mantam mu. Wɔkyerɛ sɛ, nnipa mmiɛnsa na wɔahweri wɔn nkwa yayaaya. Sɛdeɛ amanneɛbɔ no kyerɛ no, akwanhyia yi siiɛ ɛnora Kwasiada, Kɔtɔnimaa, anaa May bosome yi da a ɛtɔ so 29 wɔ afe yi mu. Awerɛhosɛm yi ama temanmufoɔ retwa agyaadwoɔ. Wɔn a wɔde w'ani hunuu deɛ ɛkɔɔ so wɔ no kaa sɛ, na Owura Justice Adjoyi pɛsɛ ɔde Honda CR-V car a ne nɔma yɛ AS2221-22 no eyi fa car ahodoɔ bi a edi n'anim no ho. Mmirika a ɔdeɛ no maa car no gyee ne nsam. Ɛno nam so maa ɔde kɔbɔɔ nnipa a wɔgyinagyina hɔ no. Bere a wɔde awuranom Hamidu Muhammad a wɔadi mfe 62 ne Masawudu Nalko a ɔno nso adi mfe 40 no kɔduruu Ejisu aban yaresabea no, na wawu. Wɔde owura Abdulrahman Muhammad a wɔadi mfe 50 no kɔtoo Kɔmfanɔkye aban yaresabea wɔ Kumase. Nanso, ɔno nso fii mu dwoɔda anɔpa no. Ejisu apolisifoɔ akyere drɔba banza no, na wɔde no bɛkɔ akɔgyina mmara anim.